Kanema mpani John Dramani Mahama ento aboya wonamo no duwa hu yede mu asem ebrew na chairman Edema Park yewra James Akluche Aveji woni samtwerefo edi enkomo na wahyese anamontuo bi enkoso na eyede asem yede mu asem ebrew tewu ani ne nuanom omuguso na baabi yeduru no enkomo bi omu a awiai yebedi na yede akyerɛw sɛde anɔpa wote ye ɛwade akyia bia dwumadie no so no GRA ɛde nsesɛye bi aba na nsesɛye no ka bibi ɛde fa ɔne a woyi so ɛsɛn ahodoɔ sɛ nketo anasa akɛseɛ ho yede mu asɛm ɛbrɛw ɛna wie bedi nkɔmɔ bi na yede afa ho abusuane yɛteɛ ɛkyerɛ sɛ fa ngobo no ɛbɛkɔ soro na emu asem etesen yebedi nkɔmɔ kakra ya na yewura Samson ade na yebusa ne nsusuye bi ene ade kakra ede afa ho na emfimfiri mantam nsoso no yebedina hɔ na yahwɛ sade nneɛma esi etie abusua ensam no pi ka ho ena awie ya yasinkunya no ya de bra wo sɛ awia pramtobre kase wɔ Sompa television so wɔne ɛwɔ asantemantam ɛfa bi wɔ Sompa 93.1 FM sanso so na bono na hafo na afeso ne mpɔtamu ɛyɛ Sompa 98.9 wɔne ɛwɔ Sompa and Potamu Sabi and Kranzata Chima and Potahode, a Sompa 90.7, almost so Ekuramu Ewa, Yagnani Akabuma, Yade and Samno Ebro, Misa Daroma, 21st Clinic Daroma, a Ria 3A Herbal Center, and Afeso Sono, 1 year Wakaho, Amuzu, and as a doctor, a Bay Herbal Clinic, a Ria, or Yet Jumana Kama, at Yamasabamodene Coho, Cloud Internet near Top High, 1 year Love FM, and a D and Hanimu, and a Kabra Castle away, one of D and Shamun. Yadika church modi atso se Kanema mpani John Dramani Mahama den nefua mienu ekɔ epoye mantam no emu na woni adese won potam hono adin komo pii ensam de wodi pii na atodwa ba ko wodi atodwa etrem se nyame ya atom na endi samanyako no esa ba biemu a ade a won bɛyɛ ɛyɛ wansiri bia ya oyɛ amramdwuma ewo mu no wode nhyehyɛ ene nneɛma ebegu akwa mu sɛde bɛyɛ wɔne a wɔgye nteteɛ ɛwɔ suapan hodo a wɔnyansa ne adwene no ɛbɛyɛ sɛde wɔn ɛde bɛboa amramdwuma ho no sankɔfo do bɛyɛ adwuma wɔ hɔnom yie pa wɔ mansiri mu na kɔbasa bi asamramdwuma bi ɛkɔ so ɛwɔ mansiri bi mu a no matimi de nneɛma gina egu akwa mu yɛ ahwaboa ama enoma etumi akoso ebra na wɔne adehye ahyia ɛwɔ akyem nsutamu no ensɛm wɔde to dwane de ɛyɛ pii abusia Kanema mpani John Dramani Mahama etwa so ya wo kyerɛ sɛ nukureni sɛ ekɔbasa bi a wɔdoma nkoma japade ya wɔde amba yɛ yebetu na yamfa enhyehyɛ ne nneɛma anwu akwa mu yɛ wɔhwɛ ya yebetu fama gude no bawie no na ejapade ahodo bi ya sɛ no nsoso no ɛdɔso pa enimi so ɔman kwadwuma kɔbasa bi a wokɔyɛ amramdwuma sɛ bi a mansiri bi na wobawie no na kyerɛ sɛ akɔyɛ pinso a na ɛhadwe yentie Kanema mpani John Dramani Mahama nsɛm a ɔde ma yɛn Kanema mpani John Dramani Mahama ne no na yɛde amomo so ene no enhyɛ da emma papa sɛ de yɛhwɛ no nti yɛbɛkɔ yɛde mu aba na ne nyinaa mu nsoso no wɔne a wɔyɛ amramdwuma ɛwɔ nkuma mu ene ade no nsoso no ɔmo so wɔn kabom kuo na empanifo pin so ɛkasae ɛde fa ho na ɔpani a wɔgye pene ne nsɛmtwerɛfo edi nkɔmɔ ɛyɛ Azik Amable na Amable so kakra kyerɛkyerɛ mu sɛ de nneɛma esitie yenko ya nimumra na osabare ma ba fi sapon kuma wona ye wohene ya wo akyem nsutam nsoso e de adesrede kakra atudwa na adesrede nyina no e ye de wode ma amanyofo na amanyofo adesrede ya wode eto omani mu no wo kyerɛkyerɛ mu sade ne nneɛma esitie etere sɛ nyame ya adom a 2024 abato na ye kɔto no ye pena asomdue wodɔ ne ntiase kwan so sabi so obi ya NDC ni na wo so ye MPP ni a ɛno nkyɛse bia mo ya atamfo anasese ebi wo kora maame ba akomba omo ye nan ya mienu ya NDC for na mienu ya MPP for na sabi wo ko a na adwene nyansa pa etitira wo de ya amanyo no na ɛhadwen yentie osabare ma ba fi sapon kuma wo he ya wachim nsutem abusia ma yenko yanimu kakra emra na yenni enkomo na yenhwɛ sade enema esite wo ni nyina yɛ nsɛm a Kanema mpani John Dramani Mahama okopie mu ewo epoye mantamu na nu aproboy a wode ekɔ hɔ no mu ye nyina ye nkambom na ye nkyekere Ghana no enema ekɔ nanum asɛm bi ana yɛde amamun
Ghana Revenue Authority nkyɛn ana yɛkɔ ene anopai ebra o mahin ye odubu ahye etena se wade atie bia dwumadie no so no wote se na wone Era Moro edi enkomo ne nyina no eyese ense bia wode aba ya emission levy ene na sase na ayentinyi wasew bebre internal pai no ebra wone Yewra Abbas Emoro kasama for the ma GPRTU edi nkomo no na o kyerɛkyerɛm o mahini busa na asɛm no sɛ ibra ba bia de asɛm nam de emuame anopa yewu emuame anopa nsɛm no de anopa no amuhwe TV no de mo te nsɛm pii waso mo mahini busa no so aka mahini busa no waka o busa no waka na wo de yentie sɛ de nkomobɔ no sekɔ na eni nkomo bi sesia very serious and then transfer ministry no pay na share finance minister so bad yet the nyama I to and the finance minister said change number to me I have my created awareness meaning nyama good to think is not proper and then some of the then I country in the negotiation when they lose the decision and come out to Yewra Abbas Moro na yetene kan kasamafo ereba GPRTU na yeni nkomo kakra ye ka GPRTU ho sansam na ye fa wo bo no sansam na ye hyen akobadi ho asam a na ye kan na ye nuanom okadafo so ani abre ya wo so kan sabi na ye ne panimpa Yewra Michael Kofi Usu na ye president ma ye nuanom a otwi okada konkabom ekuro mira ma ha Sompa TV su ne o Yewra Michael Kofi utimenga Yewra Michael papa na wapo mtesɛn adomi ateyo Ghana Revenue Authority say ya wode aba efra asie ne emission levy no wadaboma mwate ho asem na munimane kro ya ti watemo ya tu ho na mo ani se ya ti so atu bi mu ebinim de mo a ko bi de ya ko bi ani se ya se aban se kani motorbike wisi efi bandada de no ode sa na bi ba chene be ya o metimi dia ko ati asa wisi na ye pika ni moto etuo ba no na fita chene ko de na nkomo sie nyina ye ntua sika ne pe ana ye ba bonti we ka te da bi ya ban ye ne de mi se je ne kwa asu no se katapila ni bi tina na de na ntua de se amount bi ne antwe tare de yan ka ban ye film je ni se aban de ye film ye se ro de ye ka ho na me to asuna me no wa bon komo no sa le bi ya ban si ye nche already se ko to fuela sa le bi no e wo fuel 1 liter bi aso ye 10% sa ye tu da it is si a se bi sa ka ye bi sa ban ya ye nyan o mo nya me ya no ye se yana ye tia wo police ho no ano ombele pewa na se ano no ye da afayi to aye tia na de no de bi e tia obi a ko mpeso mo di pe semana because odi ho na akwa ti se ye duma no e de ma ban ani na fefo anase na mamfo sada akwa ye entisi ano enya ba wi ne na isase bara mo ye wa o se to de bia ye mpese be sini tenje o le betumu because utuma ma o be fi say ne won kwa na be fa obusanfo a bia santi mu no afeti omo anase obi bia da obe wo bia no no bia afeti because mo na mo tumu me ba to ja se ye gusu ka cha ban so oni ye film onye nye fi sa de no because emwa ye so etumu ni de ye betumi atumu anu tupa de ye se anu na ya da last year ta ban so onte o so ni ye tuko de tetimbi se ko na antimi amma mu sa na tani ke be bia ban bia na wa na wajina ni de na ye betumi no be ba
na yatum na yakache abobo yafo yakache ragia na yakache kwada kwase obi antu na lewe fem na yesu ohun hare because many o say Inyo oyera yeton 18 cities na 60 Ghana cities. Aya 100 Ghana cities na da de. Ni na ye le bebe ya abashia da betu yakon. Anna ma no ma bo aye de. Ni na ka ya manage se ne be ya. Ye be ne ka sa aje de bebe a o se de. Aha, nti sa ban se watu me ya kanka ya bona so le bi ho ana dira na yesu. Ye be ya yesu ho beto ye be ye. Enti samu kosia na sempanifo anti asia wo ye kire ne ye ni mususu bia na se anane de ya dia ba ko aye ni oda ye fene say transport union no epese ye form coalition men ba to say ye coalition ni ko na ma ban eni se o papa be ka san papa bi eni se afena omo baba be ma bia jiriga na se bi sai te ni de coalition ni bi sia na the outcome of it may be bigger na we na ma te so we say o kwa ba no na nka die na nka mo hwa ni mo say o kwa ba be ka na ye ka cha ba say to sai to ni ye tia da ayẹyẹ bi ẹwọ fún 1 liter bi aso ye tia da member to say ye say di ẹwọ ye tia da nti o sande ko fa ebanisai na o safa kwa bufo so e dey say my dey samba bi so ye tia ko pem samo ne mpani fu be shere na e fra se wo haw ne amane be na de bra adwuma na mo ye edim se adwuma ne mo odene yes ayampa we bi abena bri na no nya kwenya Midday papa dan pari asisi the very first time I go ye ni ko sia ya ye ne e kasa ye kan atiti aye ni ye for police for some na police for ye na dade no o kasa o no kasa metumi akasa abrasi papa inti so we share every year report omode mambo accident na dade this year ni last year then nanka okada ye se da any accident ni sumu bibiri asa metumi akasa police for no de omo busu ye ni omo ye no de ba eye papa check no na abako so ha ti si ade se moto back ni bo abe ye den spare parts bo abe ye den ama chese to just never to be to say how do you say first I take out this year almost 12,000 Ghana cedis first power for example moto back 70 Ghana and that it is 700 Ghana cedis member George those that no money be higher kepa aye show ni sa ban be na oye bibia pa na ye da su ka cha ban ni se okada nyega na kwa ni first place first Africa ye wo other countries no ka enya ho fashion na de ni na wo aban tene non jintum non legalize ejuma no emfa mai na ye ho to ye Urama yen train na yen hwe se bia ade sa bia na bia why matipa yo me da na mo ye no mo wa yen bia wa yen pa ko ba si bi se no ya na emu ya daroma ti ye hwe de se bia enso ko beto ade ago so dia why Urama Michael Kofi Owusu na ye panipa wani a wodi okada na ye adwuma no nka monko no na ye panipa edi animu abu se da so fango ene ho sansam no fango ya de ba ko a sakoba se bia de bo no e kosoro a eya na eka enema bi e wo asetere mu na kopek fo so no ya na omodo wano tum e tete se de enema esi ete da busua te waso ne tin nsem ye ne ntetemu ya e wogo ye se bia uyo bia petro ena wodi dwuma de bo no ba be kosoro sanso ena bia we use diesel ne bono eba be koso diesel bono ebe peja by 3% ebia won so petrol bono so wala roma sa wo kan ni na abomu ani adia aya se atwen ne ya so ena esase we no energy and then security ena na this ansem we to edwa insist for energy security for activity mo sade enema esi etie na wo tere se aya se ebe hadwen ebia mo so nema ba ko mo di gu akwa mu ehunu se sade enema esi se ya na be ban aye se sika na ho odwen no ne to mo no de no ho a na aya se hadwen aya nsem pi ya ne le Samson ada senior research federal copec na AD enkomo me Sompa TV so da Samson ada ma ha Sompa TV so ne papa na bom tsen jana tomo mo de achen kwa
baby ya bedru sesia ne ya tie sesia no ye firi he ne ya bedru he na e ba ne sen wala ma yo mamentia for and the first pricing for the month of February na anumu ne ya ni mu se ye betu bi ze ebomo na so by 3% na ya petrol any LPG gas and she have 5%. Now the amount mu e ba se ejama so ebo no ya kun wo ho ana nka ye dira nka e che no bi e kaka ho no wo so no ahodi so atakakra ntizani ma menu ya ko so no na e de ya ye so ayo ye ajeluka pump market no na ye so kakra ko so de ya wo kakra ba no abu mo kakra ni ntiyentimi nyawo bibia kra at this point yentimi nyawo he na ye bibi na ta ye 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 to bi ye sense ye price stabilization ko bi bi ye to ya to diesel LPG gas so I be sure ye photo de bi ye ya on every liter no center one ko so ya man so na ye yi bi na ya so ye na ka ye timi e dia poa ama bona ba mama ye no ye se bi ya ka ba be mi yi na ya to bono on the nation ke na ajina bi ama ko singa kra na se ajina bi no ye da ya so na o ka bi do o ho ma o ko tun ma ka ba ke ni na odi bi association na abin se Chinese war funny aba to like about 3 days ago a year no ni no ma kwa gbe me he the farm we to the best dia ho na ka o di ha e di be na ya timi eno ma kana ke ana no ha so wada ban se de ko amana ni se ko na ni be fani aye ta se ka ne ko try fani ta in dollars ni sana ko no ya na ka ko ke mai aye o mani dere dia ni na ka aye ta so be ta ne e de be na o be ya kwa ni so na bua se be Mario is on the air, and you say, you're not on my own, your manager. Some said, maybe I may not be a little bit mobile. I type this house. I saw no, that's so exam. Ghana for a one to Sompa. Say, ye palm on the first Sujan people said, I do well my name. And some are Baba Mutri and factors in because say, yes, you cannot do it no from Nama be able to use Sabri. Sika, I did fear Suja by no. I'm wow. Why did you make a bicycle? You know, didn't be necessary. And na asa mo e mo kan no se am consensus ndi ni no mo na se se kan ye yo no mo se ne ko ye bi abia ni ye kan je na kan je na so e be na do se ya za ko be le ye abanjo be ye juma bi ama ko se apa ba no ye wa ko se o ye na enti dia me ka se no kano ahodi be ja ke be e ma ko dunwa campaign e promise no ana se campaign time e abaya ka so be na ma dollar ta ye ka na je ko tunu dollar no ya be dollar e be ko ka se be ya do bi ama to ko ta ba ni bi no e ya dia do ma sika se na se e dia e du ja e dollar no e na e 4.35 nan ka se nam 11 no e ko ni bi so a obo ka ni ma ba no the more dollar ko ni na e di bi na o de ka ho ama e e be ya ka so do nyam o de ka ho ya do ka ho e na ma sika se na e ni e dia at this point, you kakra say no. And Susan Sobe na yen hwe ni mo say 2 years say wo man a e ma ne obi awa no.
and every man who are obedient to the yes, and no, I the next right window. There are some abusuafo yɛne awura samson ada wɔ senior research fellow copec ne no 18 kɔmɔ na yɛ baabi a wɔdi nkɔmɔ na du na no nkyɛnkyɛn mu sɛ atɔ asomoa nti ma yɛnkɔ yɛnim kakra na afei nso yɛnhwɛ nkɔmɔ bi a ɛkɔ so ɛwɔ apɔmuden nsɛm wɔ yi ewiase obiara ne kwan a ɔfa so a yɛ a wodi ne mo mebu bɛ kakra wɔbɛte aseɛ obi wɔ hɔ no wɔ sɛ wɔde atere di mu a ɛna wɔte ne dɛ obi nso so wɔ hɔ no a wɔse atere deɛ wɔmfa ɛni mu ɛberɛ a ne nsa ɛwɔ hɔ nom ɛyɛ sɛn Ghana Statistical Service ɛna abu nkontaa na ɔmode aba ɛmɔnten so yi ɔmode Ghana Demographic and Health Survey bi na ɔmo aka bɔ mu a ɔmo ayɛ saa adie ne nyinaa ɛyɛ sɛ ɔmo hwɛ mmaa dodoɔ yɛ asɛ bi a wɔkɔdi nhyiamu a ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛbɔ ne ho ban ɛne mmarima dodoɔ nso a ɔmo pɛ sɛ bi ɔmo kɔdi nhyiamu a anadwo kwan so kɔmkyɛn nkataboɔ yi ɔmo bɛyi so bi na ɔmo de abɔ ɔmo ho ban na ɔmo hwehwɛ mu no ɛna acting director ɛde ma mpanimfoɔ yi a ɛyɛ saa adwuma yi demography ɛwɔ Ghana Statistical Service Godwin ɔdɛ JB ɛde ato dwa ɔkyerɛ sɛ ee bra ɛwɔ hɔ connection no ɛwɔ hɔ papapapapapapa wɔkyerɛ sɛ 11% ya ọmọ yẹ ẹ̀ma no ọmọ kyerɛ sɛ ọmọ use condom ɛna 28% a ọmọ yɛ ɛmɛma nso kyerɛ sɛ tobere a sɛ ọmọ pɛrɛ ntam deɛ yɛ ọmọ use na ebi nso kyerɛ sɛ nokura ni ayɛ adwen dabɛn na bɛkɔ drug ɛkwan no wɔ ọmọ pɛrɛ ntam nkorɔfa hyɛw na ọmọ akɔ ọmọ anim na wode kɔ ɔhaw mu nkyekyɛmu a na ɛyɛ adeɛ sɛ 54% ya ọmọ yɛ ɛma ɛna afei nso 24% ya ọmọ yɛ mɛma ọmọ kura mu papapapapapapa na ɛyɛ adeɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ baasa bi a condom ne hyɛ ne yɛde di dwuma no mmarima no ntaa mmɔ ɔmo mmɔden papa ɛwɔ saa ade no mu wɛnu ɛyɛ sɔbe bi a aba abɔnten soɔ na ɔmo kyerɛ sɛ wohwɛ abosome bɛyɛ sɛ edu mmienu mu ɛne adeɛ sɛ enu a ɔmo kyekyɛ mu bɛyɛ sɛ edunum ɛkɔ ɛde ama ɛbaa ɛna ɔmo kyerɛ mu bɛyɛ sɛ nson pɛ ɛde akɔ ɛde ama mmarima a yareɛ yi ɔmo ɛwɔ bi na yɛpɛ sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ kakra ɛnɛ awia yi ɛwɔ dwumadeɛ no so ne sɛ yɛnkyɛ ne Dr. Atuahene Kyerɛmɛ Director General ɛwɔ Ghana AIDS Commission ɛna nti